Nipa doesn't in your cry. So doesn't he? Nipa doesn't in you. So doesn't he? Nipa doesn't in your cry. Majini dio, son of a money. Minute cash was him. I feel that one thing. Prami brain, my brego. Prami brain, my brego. If I say you come in, I jibber the party, I better, yes, I may. One thing to never tower, the free neighbor, one thing to never yawa, the free neighbor. Crook and tanker, me wear busia, so me a go away. No, you me say, young Cobon is a your brother. Young Cobon is a your brother. So does any Nipa does any you? So does any Nipa does any in your cry? No one you come on so kwa dem na ha. Ah. Usu. Ah. Ade, shada dia sem. Ah. People. Ade dia sem. Kwan how. Shada. Ade, asembe. Yena kwaso de badina hawa ususa. Ade. Ofa. Na biti ya wodibu. Udi ya wade oba me tete wana. Ofa de bia jani sano. Bishadi ensu bidi aweya. Bidi kozuwe busienu bua. Bidi ya ududu ofa. Ese busiana sishaneshi wafanya makoyi. No fasi. Opa. People ni nsuo ate. People ni nsuo na jesu no. Na de ekoso ewo fi ha ne abusua ni mu no. Okase wudi akira. Obesu ama onisuo nyina asa. Ebebo ya de mpo. Sanse mi ankasa nso medwene ho amenti ase. Empanyimfo se wo de kenten ko nsu enyama. Medwene ho a menti ase. Na so no etoda bia na wosamia no mete me ho ase. Empanyin se bi obru se bi okronto so woto bo obodan a enka ho saba waawo so. Awo ya adam a waboyi medie enyem nwa bebre. Sanse empanyimfo bu bebi se nkrante ya akofra sunsuma empanyin se obi ni ahemfie kra hunkan. Me ye panyini ti me wo ho a me brebre mani ase na me hwe nioma. Eti awo ya adam a wobo no ne de ato a wo ya na ne wage bam ne nam ba bi one nam no aye hu na kira kwan no ono wa ne pe ana de ato no na to no wo ho na wo ye nipa hunu se ade bia na wo ye no de atia wo nua ehun sunsuaso no betumi aba wo so wa nwene saa na wo ye onioma basa ka hu se enwie wuyi wo ye nipa am wahonim na nkasa no wo ye ade am wahonim no enkasa nkyerɛw mo wahonim ni mu awfo se ma ye nipa ade a me ye de atia me nuan eya na no wahonim ni kasa kyerɛw se de wo ye de atia wo nua no enya no wagyae obi wo ho a wo ye ade na honim ni be kasa kyerɛ no ade a me ye de atia me nuan ensa emfata wo ye nipa te se miantin se me de yes ade ntia no na honim no ebu anefo no no wa yi na honim na to atwene no wa yes ade no de tie ne nua
na kyerɛ dɛ mebusa wo sɛ woyɛ saa deɛ no de tie wo nua dasani a wodwen sɛ ho nsunsuasoɔ no ɛbɛyɛ papa na ɛbɛyɛ bɔne awoyɛ a yɛka biaa mennim kurodua yi mu awoyɛ ama sɛ bi makɔyɛ nipa bi a nipa bi wɔ kurodua mu hum sɛ meyɛ agyafo meyɛ agya sɛ bi mentimi ntete ba sanse awoyɛ asuban a ɔda na di wɔ kurodua mu no wɔsɛ obi a yɛntete no ne yɛn no mia kasa nsusu me nsusu anhwere bɔfo ya metie megye me ho tum sɛ mayɛ ma afɔ mu deɛ biaa firi makoma mu sɛ mepɛ sɛ metete me bɛyi sɛ metete a ntete mekyekyere na woyɛ sane me sane no wɔkyekyere me boa no no wɔhwetim ene ana ada ne dama onam wura mu no sɛ abo bi akye me bɛyare so wo nkɔm menim enti kyerɛda me wɔfa ase pepe oni mu ate na asɛm ya me bɛka kyerɛ wo yi mɛsrɛ wo sɛ fatu tirim sɛ wura bɛfi bibia futuo bia me dia ma obia no sɛ wura bɛfi futuo bia nsɛm bia maka kyerɛ wo bia no sɛ wura bɛfi a dia me bɛka kyerɛ wo kyerɛ da ma wura mfi wo wiase mu da sɛ ewiase mpanyin se ade a yɛde yɛ wa anya wo da no yɛmfa nyɛ obi wote sɛ hu sɛ bi ade a wode yɛ wo nua no ɛbɛha na ɛmfa nyɛ no na obi nso amfa de korɔ na ma yɛ wo fa to tirim na mmoa wo asetrem wote sɔre na pɛ biribi ɛsi me so na meni na mekɔ ahemfie makasa saa na mebaa yɛ nso wamma saa kasa saa Yo tere bonero, te bone vegana no. Yo tere bonero, te bone vegana. Me mama no bi. Ana nko frɛ me no. Ye nkɔri wɔ wona. Na unyansa ka kete kete kete. Tuzokro wa Nko ame kɔri wɔ wona. Bonhwam husuye pa na mpana twe enketenkete ne aginagina abonte aginagina no emmoa mo mesrɛ mo na titi me bɔwrem am de ahwɛ mo samoye na ɔkyena bi mokɔfa mpre wanyi sɛn ba ebe ha adwen papa ebe ha adwen papa titi wo on sɛ na ano bi yawo no da bia na meka na asɛm ɛda no ɔba ha na me bisa wo sɛ yawo no so kozi na ɛdeɛn na ma me na sei deɛ me kwa me ne sɛ wokɔ adopa Mama me ya wonya me hwe. ka wano tum na menkasa ka wano tum on sɛ meka so onye wo hwe a ɛdɛn na meka wuyi tum mu sisi a Nye me bibia no. me sɛ ka wano tum na menkasa wonto se ne mesɛm a ware o monim sɛ so obi ba ba ware kra ebisa wachi ye bisa wachi se ebisa wachi na anya a ɛdeɛ nim guase ne nam ya onye obi bia ma menka nkyerɛw oba ton nyadoa be ma ton otuduro aden mansa so pechini dodo ejina atete mesra mo da bia metumu fo se na pasa mo ko fa asem bi be fia no mo a ebe fono mo mema na fono mo papa mema na fono penfo se oba ton nyadoa be ma ton otuduro wahya ase ne mema ejina ade asem kra no Oka na wa pega na no soro no. Mama me no. Aso onim kasa.
And soon him kasa pa. Unim kasa. Me ka chire wo. Me ka mam dia chire. So otwema no wa fom. Me so ma me ne. De me jo krom ase no. So ma me kra ne me. I want the mamma for cut up. Oh, I did do. What hell when you what it? I'm scared to know you did a crack. Our first can. Scared to make us scared the ever to know. Now, I mean, it's scared of my did a crack. What I was scared of me. Well, for what's me, I be a what's me at him. Papa Bussas more. A fool way. Since and send me a seeing. Jiman Tawan Tawabam Papante. To an insane arm, Domian check. She said, for me, a 14 when I'm sorry I may. And you put a new I'm sorry I'm the com. Some as well and Krumwa. Yembe from Uncle behind it. No Panama. Usually, I'm not coming, my condo dance, and I'm having Puma. Oh, no. Says, okay, and your mom some job up and some buy and some buy a kind of maca. And chill boat, I'm you. Papa, do you say? Yana said, me demon some moon. It means all when you walk a shop up a shop. Then we found Tonchi. At time, you did say, you say, no. 7% in Mao, assassin young Tom. No, assassin. Na tameu pia na pesa o yeni pesa obedua panche body de biara da kuku abe pesa o sosane no so de bibi bakuru mu na obi agitu pesa o ye mufuo amom papa pesa o ye mufuo tameu se do ye mufuo ya kaka won se sika ai no wo hwa meche wo hwam ko ade yes mo na no mu na sa ampafo ye ti asem na wo kan e metan no nya aka and come on, wouldn't I am the ampafo. If you want to take a new some. And no one some won't have me and can you would you be and say, a phone, a move, maybe a bottle. Tamil, Miss Mempesa, young call don't want some new coin fast for a bet. I said, they jay fool for him, Mr. Comedy. Tamil, said we want to come a pie. Come in some mountain, so the women humble to one power banner. So, a brick of crabby naka. I mean, Tim send free the mayor. Mamma, you would have it. Come over the show. What's the means I am brother and one? Or so what some you do, as old not branding. Or say a warrior, you won't say, and Kola don't baby. I say, let me show more.
Sans so body yes so wa kwala won timi hwe ne dia fa nyinam aso twen wo ho what you say it so nya botam na make ndo wa adwene je ka me media sase kese me nyo taku me nyo sempa me nyo dama wo de do for ho de do mufu yi ta me no hwe britia acha busumi nsia ba sha ase atimu na britia be hwe sika se bi baba musem e pese wo mi wura de britia wo gina brane what you say if wo adwene ma me na to ma sa mo twese da se no me kan ababi ani sana feel wo si po mama na se mi ma ampa ma so ayo num de ne mu ni die bi na feel wo si ye ne yakro ne chimfutru e pese wo nsam nya bia nkasa pese bo odin tam ye wona akasa osika na abonyo adaka ha matamfo card ya na adaka medofo kan yi bisika na ba aha obi aka sika kasa tam ye usika kasa nye no an okay tam ye usika kasa ese bisika kasa ajo what you say ampa fo na nanu no wache me na nanu mo wache me mani yo sasa me de ma no e ho asem se bia me e wan pa eh me na me di ade ne ma bia ba be gina me se me mo bu sa me udi o gina nche oni ho anu ye bia o me se wan pa fo ya abodo mo hwan yo da pa o wa di me mo ma obi sa me anu de oba kwampa fo ka me ewu ampa fo ya be se me jo se wada kan be o di o so me ni sika kasa ta me ewu sika kasa kaba sika kasa sika kasa ampa fo you try to bolero you wanna be gonna no you try to bolero you wanna be can chima no si pata pa gongono ya dem raro ni bieto ebo na mradi wa na unyansa ka kete tu so krowa obezono ano ne de mawo eso ne batrem yo ne baye ono ara ya obe ni baye no ni banye ni baye onya wo weku ni baye no ni banyo ni baye onya wo baseo ni bara zani nyo ni bara zani nyakra entene mezo zo me o I don't hear anything. Can you away? Can you away on to? What man, me could why I have been to me. Ain't you no get to a be I never was so born anything. What man? We are kid to a be. And I grow no new woody. I grow full way a kid to a be. One yardie. We are what been to me, so be trim no one. Dear about drain or bedroom family. Or no dear grind never so when a bear man to a bonus soon. Ah, one yard. Kufiare. Odi grajito, odi grajito. Papa. Enya from Poma. Kofi ni need dia aboki to e bi no atwa na to. Sono. Are na isa. Papa me soja wa hase ya wa benunu. Ah. Kofi, Odi ede no. odi sega. E ka we ba betia. Odi ko ti mi do anu anu. Na fe pu wa koto. Odi ko da e yo de kutu ara. Odi ko da e fa ko no do. Wo ya fun pa wati. Twetwe Na me wonya me de. wo se jesu. Na me honya me de. Odi ko sa. Udi enka me ne wa o. Papa we yo ye sen kamantia na. Ube unse na odi aba meto. Na odi aba Ene no kre. Ha. Amen ka asem nchire Kofi. No man de se bi me fomu ni agro. Wo te me ka no. Se wonim na nim na ye sansemfo ni be mu a. Ade a me de be ya wo no. Wo be nu. Wo bo ne sen. ba ko. Bonu bi ka ho. Prempo. Prema sa na e bo soro. Kusi bo che no. wodi so ade o se enfra wa himfi ha hwe na wansi abi Ana wo ya nhwe ne musa. Nso wo ya ya aka. Me no di kro na anya. Wo be jata wani asi. Wo ni so do sakemi do sa to di kro. Odi kro ka kire no. Twetwe. Na me honya me de. Wo be hwe yi wati. So ati. Wo be yi. Me so wo be hwe yi. Ana me ka kire no. asema wo ka kire me no Ai, odi kro so me ka kire. asema wo ka kire me no Bana sum me. Wo so mo sum. say fia
Awo ka chese wo ye na o jiji mu ni o jiji woni chese o fa ne sa no so ha agora no ni ora na wo sa ha me de waye na ha fra no ko de to me Jimisika. And no tin am bafia from Sika mama. Me nko. Me ko padian. Adoma. Mira. Oya. Me tonyom. What to the anyom? Wa boa. Obi yere ha. Me gina ha me dan ka. Sa. Me Jimisika. Ani wura wo fie na be gu mani mu ase. Enka dia wo kan no kwa fa nche madoma. Se wo wura wo fie. Na wo ba na wura ni fie na abaji sika no. Se wo nim se wo wura. Wo free e ba me fie ho na wo kunu ni fie. Me ntwa so. Mama. Ya aju. Facho na pome. Wura we die nkomo bi na me woni me di nkomo wo yanku bi ne me. Mama. Na ne ma di nkomo. Mama techira. Ya aju. Adaroma. Facho mitini ya. Opeso chese adoma de oka. Wo de meka. Bo so me nan ni. Me hu na no wa fa ha. Me fa ha na wa wura ha. E na de me ya masimu twan se mbagim sika me ba yere na magim sika. Atiase. So na adaroma odo ka sen. Ponko no ba bagiro bi fie ho. Enu anti na ba mbagim sika na mako. Ode, message so benya wo se mama. Ai. Me rather no scanner bro. Ai. Ai be catch and say me wura wo dem. Saka se me ka bi nkyere me. Wo ba gym sika na mba fie na wo na bo se me wura. Duma we be di wo. Sika bro wa. Kana odene. Suwa hu. Manum se fidie chi abo ani sunku ja ne so ani sunku. Wonya kitafo no wo hu ano no. Kafo didi. Wo be didi. Didi. Aduane kura wo ye wato so de bode kura nim. Wo. Me si wuti. Amen. Facho. Be me. Da wase. So me das. Wuti na ye. Na nanom na asiri ya be hwew. Na wo kuma twie sika yi. Na duma me de bedu fie ha. Akwan ni wani. Mekwa. Akwan ni wani. Ah, kwa so bedi manim. Wutsiri nkwa. Mame. Se na nanom asi aba hwew. Ko ka wa ba hu. Sia ware ase na mo anya no anse wu. Na be kire me de menye. Ma kire otifa. Me mfa o. Mo wa jai. Abrabo nye bona ukun ye ne nkasa abre unwale. Na abu awale. Na wangasa yi nipa ben adoma. Obi benya me ho asama ka okruma bia na ye wadoma kro ya. Aden. Me de me ho wasem pa. Asari, ekrom hansem nyina ma kyekyere. E na machim na me de asoa. Asoa. What? Maame nyo na ye bibie. Wo e na ye bibi. Enkrofon tuma omo pompam krom ha. Mafo ma. What me atobia ma me da. Ejabo asi o. Afasa asi o ni nyina me mfra ntoma kro yo. Enu hu ya na me de kobo obesia kotonto. What? Ko bo bosia no. Sunsun aso ene onim guase a wagene sisi ayi. Ene wonso so aya ma oyili sika nto no. Be ma ma oyili sika mo na bosuom no nya bibia ode bia ye. Kok dem na me de menu aduane ne ntentem na nya bidi. Ehye me bofu okura. Adoma. Ubehwe ya hwe o. Ubehwe ya hwe ye. Wate? Menya aduane no no ana. Hero wate wa chachire. Menya eno a. Be wate wa chachire. De koso a koso. Wai. Koso sa. Ka me ban chi de na ayi. Ade omre beba. Ugo mi na ugo. Why one piati mu di meboa. We jam kom wate. We jam kom. Tesa why wadwen se wo ba fia abesi abedi nnuane me ofa nnuane na meboa.
Me wo fe nie ne na wo de nsam ye nu be from me boa. Baby wo free ba no come si won. E come si wo soso enim basa ni tiri hu basa. Aso, nti se me ni fia de bia me kwa me baya. Yese wo di nsamfu ha no kura so. Nti se bi abebrese na woni no kasa se bi wonya ho bia wonim no kura wo di ngatem sa no. Ha? No di meduane a eduane ye waduane. Fana kola we nim na wo kamen. Mama nti se me kasa wo kasa. Nsamfu be no no. Se bi mo fra we mi no ese wo ka mo hye wo yam. Me ni wo kura wo na ese wo hwe so mbedi dana so mu ni di. No begira etwabo ne sa. Ada me di mani be hu sa de wo bi hu mi yie. Hu mi yie kura. Emfa ne se wo fa. Me mpeka sa nti nsamfu bi wo abeti me di wo fia. Wa de wa ina nim. Ayo na me wan say me ofa se pa kan ni eni wa. Ofa wo tu nso na egu. Me to me yam na egu. Me ntumu. Se na be ye dia me to me nso na egu. Ade. Uni fi hanu, e fi hanu sa ni ma we ni ha. Se me ni wo kura, me ba prefi. Sa na de be ye no. Sa na de be ye bo free. Ade. Sorry for me ni so kona me so de temi ho no. Ya opportunity ni hwe me. Mami who said you will be over who? When he be your deco. Abebese. Papa. Mr. What? Master and some way and how. Yes, be a manco. Can say if you have one, Miminti and how. Papa Preco Penny. Your person you fear be a. Huh? Adriano, a mere mediane. So be dear, Mamma, okay. The all can and find yourself. What? Papa, my man. And the watching I one thing, yes, I know the party. Univanyo, once Univa won't jawas as you that. Rame Regina, Sana, you brego. I was young, don't you know? And I want to say, yeah, but see, I come yo. Near Jim Japan, Pesi esemi